Yanom montie asɛm ya mekan na bia mfa ntu ne hofo. Wo ne nipa bi nam. Nipa na ye ne ho sisifo. Ba wunim. Aye sɛ wo ne panyini otu kwan ne kwan ne ware. Daba bia obeka kyerɛ sɛ yebeduru sesia. Wabre no. Osi yebeduru. Efisɛ ɔno atwa kwan na makwan na kokwa no. Nti omre ba onkai sɛ wo bre. Hwɛ nipa bebre ɛwɔ abrabom. Abrabo a yebo no. Nipa bebre abrabo aka akyi. Ɛyɛ bi na ma wabrabo aka akyi. Uni bi otu anamom bi. Aye ne ho konongo kaya. Ɔno a ɔnsoa, ɔma bi so mmesoa. Deba bia na ɔte wo ho. Na ɔdaadaa. By obed ɔno betu anamo aduru baabi. Ama wo anamo no wabre na agya wo ho no ɔkɔ. Enkanka mma. Emma di ɔmo nwawerɛ ahyɛ mmarima bi mu. Na mmarima no ɔdaadaa ɔmo wɔ abrabom. Ɔnware wo. Wo ka kyerɛ sɛ ɔnkɔyɛ wo ho ade na ɔbɛka kyerɛ sɛ ma na wɔtwe bɛba no. Ɔde na wɔtwe bɛba sister ne wabɔ aberewa. Na agya wo ho. A waste wo time. Ayusu engine no abomu de ama oil na ye black. Engine oil no aye black. Ise hu butugu. Na mu obu atu agu no so no. Mono bene sika bene no de koto mono na agum na onoko. Mabi mawa brabo enye basa. Nipa bebre ni bi obo bra wa brabo mu. Ade pa ba wakwanim no ono obogu. By saadie na oka kire wo se onye no kyena koni fi wo bekọ no ono te ho. Bi anya aware. Bi aka kire se aware ne nye ama na gyae aware no ama saa nipa no a ono ka sa aware na we ware na obe ware onye no ono te ne de ho ama de wo oka ye na wotie ye no na wo sere ne wadi. Maame Kwaku Anansi na owo ne ba efre ntikuma. Na Kwaku Anansi ono ane ba ntikuma wo. Na one ne fa adwene se ombekwa kusum fidi wo kwayem. Na omokwa Kwaku Anansi ba ntikuma aware ne Kwaku Anansi so owo ne yere asoya a oye ntikuma maame. Na omokọ na omochetwe a na Kwaku Anansi aka kyerɛ ntikuma se ntikuma ma ne mfa twe ne nkofie. Na ade ba kyin beba no na aache ahuhu ne ahaha. Yesa aache ne se noma mienu. Twe ne ye ba akopɛ. Nti ade kyin a ombeba no na fidie na yi ahuhu one ahaha. Nti oyi ahuhu ne ahaha na one ne dɔɔso ne ntikuma afa. Ntikuma so nim ahuhu ne ahaha no. Ba se ne Kwaku Anansi ka ahuhu ne ahaha ne ntikuma atiase ne ɔkɔ. Maame papa ode ye ne saa koduru mrebi. Wande beba aye no na nsu atɔ na atwe ahane wo wiase nyina akata omofidie ne so. Kone Kwaku Anansi ka kyerɛ ntikuma sɛ ntikuma na de waye lucky wanya de wanya. Ɔse papa adanya ɔkɔya si dabia meka sɛ huhu na haha no ɔde ne guwo no ahane na ache de nsu atwe aba no wo ne nipa bi nam saa ne daba bia ɔde yew ade pa oba wabrabo ma na ɔno agye na aka kyerɛ wo sɛ onye na wo so te ho hwe no na daba bia wo di awerɛho wo de wo nsa asunwa no menua nsatena enye peda hwe ni ye Bernard ni nsatena enye peda enti bia odi enini kokromoti nuwe wayi ba akopɛ afrim nti nan we de opa yede wo nse onka bi da wo tra ya wo bewu bia wo de ne kokromoto we wo ye ho hwe a enye ye bia wo de ne tentene na eto aso no nti se wo gyae se wo pe we ya wo nse onka bia wo de nie wo gyae se wo pe kokromoti na wo nse onka nti de nyame de ba ma wo abrabom bia no you have to take it ene ma esamemam ma ehunu se we datia we so we ye ho ne ho we ye anyini we ye abrante
we ni life bo we ne toso na oreto na abo aberwa enne mranti a yaba ye kwawara ye pede ne toso owo nofo ne face obekọ akọfa ato no so na tuo no de wo ho ba da ba bia ne problem obekọ na aye kọwinsani nsa bebra mranti ne we no eya aware ni awurade de maa no o se anye ne de ya ompe okohia bi ne tote sesam pipa one ne beboa no se opede o kwa na osheki ode TikTok ne bi no ma wabrabo enkoye awuhu ne aha na ntikuma ni ba ne ho so no na kwakwa na nsene ne yere ne ma no omo ya akese na ono ahane ne nsuo de aba begu fidie no asena se fidie no woni beba ho so no na de otu wafutu bone no na ono kọ nanim na ote ne awote nya wodi wodi to no so no na wo dwene maame papa nia ubenya bia no you have to keep it na somu yie na hwene yie na bia da achi onne de obekwa abrabo yie wate ene nipa bebre opportunity no omo ahwere no na omo de fie bayie na me maame ne yem mpapa ne yem ba that time inshira ne baaye no you have to throw it that time no u throw it ba nne unyanka ape u ya free sene ni obebo ne baaye ba o reject no nyame nshirawo nsatena nye peda ma awuhu ni aha ma wabrabom bye bye hu wafeli waye sama wusu wafere abrantie ne ko wonso nka ne biem abayere no okono wonya ne biem